Krudu. It is possible. Better more say. We dear Namin Jane say Mubabasa Domno Dawson. Yamishira Munina. Nino any chairperson Julie. Any Muya Mokahunina. We dear Marsha McCran. Ya Kotoa ba said Yina na ye shese ebeyeno amba sa na enti ena yejitu mu se ohwe abano a President Mahama ne NDC no mu we ni ye but said me kan ye no we nkyerese is over battle ye lose battle but war no de ye nyen lose ye enti me pese me hyemu nyina kura Adia no say de muamuhunu election yen na ye de ma NDC enye omuno omubi ni omo numbers no ansesa from 2020 yen ye de no above form by 40%. Enti analysis no simple enti adia me pese ye nyina ye hu say united we stand, divided we fall. Inti this time no obia very aho kakra. We are in pain. And yes, I've seen many people in pain. Maybe I have an abiding belief in God. Inti minim say nyamin shishe, you don't question it. His ways are not our ways. Inti oshishe baby na unti hasie but adie shishe no ebia ene na eye papa mawo udi onni his ways are not his ways. Inti uo pain no don't start blaming people. Blame game no ebe destroy. Let's come together because yenim say if yen aye ho ene ye de power no mawo enti gise ehwe so that by 28 no we are united. Once we are united no with a goal, you are going to win in 2028. Unity no na here. Stop the blame games. Let's look at the future. Nyame shishe die yemma nyame nyechuma. But let's come together. If we come together, the party will win. At this stage, we're looking to build the party again. It's not about individual ambition, but let's build the party. Once the party is ready, we'll go for the main event. Madam Wasi, Yameshira Munyina. We are the new patriotic party. We are the new patriotic party. The elephant is a winning symbol. We shall win to save Ghana. The elephant is a winning symbol. We shall win to save Ghana. The Ghana for penny Juma. Ghana for the penny Juma. The penny Ayare. The mope Ayare. The penny Nkoswo. The penny Nkoswo. And one everywhere. One Ghana for me. The 2 banner ye bobo se worry. Will be in a TV trace or catch any panel was soon night to be company for no. John Mahama or catch and Sabani, the come near before the 2 year. So we can go to TV 3 kind. So, Mahama catch and said, the come near before and the 2 year. As I can and I also catch and said, a come near before so on to Banu, the come near before Bessa to can turn and out once or back. That's why I'm really here. A come near before no, the pump Mahama. Ain't been the pump. Who are him there? For Judy or so won him there. The word they won't pessica review. The word they were bought bread, they won't pessica the ivy. And she says, Kuhuna Jumani. See what bar Kuhum for dog Ghana Honda or Fire Juma, Nabua Ghana for a dean Kwan says a whoop. Said the good year, it didn't Kwan. The Bell Dimba Comusa and Passable Man Penny by near friend and out of or Baba Year Ghana year. The word doing the here and say, with my yard, Diana Dachi Yakase.
ɔmampanyini bi ba Ghana na efe na ado dankwa kuado obɛyɛ ade nipa nyinaa ni da so nipa nyinaa Ghanafoɔ Ghanafoɔ nyinaa ni da so sese Ghanafoɔ ɔmani da so nanso wontimi nyɛ di nyinaa nanso yɛbi mi ehu so ayɛ Otumfoɔ se dabi ni nyinaa de wontimi nyɛ na mmom yɛbi ni ehu sɛ ampa oba a woyɛ bi wo de me ntufo me no wɔ dem de am no ka Otumfoɔ se we de kakra bi no ɔka wo de ɔno wo de ɛdɛm asɛm kakra mɛka no no wo nkrɔfoɔ ka ho na me ka kyerɛ yɛmfa no kra mfa mmoa obi mɛda wo nka we na kyerɛ so de wo pɛ so yɛ no nko mati bi da president for p abɛka kyerɛ me da Otumfoɔ ɔsɛ wɔn de ɔdɔ ɔka no sɛ wɔn mu atwa ho ahyia no bɔmmɔden ne hwɛ wɔn yie ɛmɛdaadaa wɔn de wate bi da o ɛma mɛka ɛmɛgyigyi nkɔnkɔnsa ɛma deɛ ɛnyɛ no korɛ no sɛ ade no yɛ kɔn no sɛ ɔbɔnten kwan ne abɛka no kitikiti de akyerɛw na wohu deɛ ɛkɔ soɔ ɛno na hwɛ ne yie adwuma a yɛde ma yɛde report foforɔ bɛbrɛ wobɛhunu na report no nko sɛ mo wani na hɔ o sɛ adwuma a wode ma no yɛbɛyɛ na report ɛde brɛ ɔno deɛ wɔabɔnten na ɛno nko nti mo wani na hɔ paa nti kakra mede bɛgya wa Otumfoɔ deɛ ɛdi kan aka wo deɛ ɔno asɛm deɛ